bɔ kyerewa, anaasɛ nimdoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro, anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua. India spiritual doctor sɛ woba a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama wo. Ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado mmoa wɔ hɔ, na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, Ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa yi, wosom no yie. Na wosom no yie na wohu sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Deɛ nti a dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ wɔamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se brɛ, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India doctor nkyɛn a wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ mehia ne sɛ n'atareɛ a wahyɛ a ɔnsiiɛ, w'awura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ mu sɛdeɛ meka no, na sɛ nsa nom paa, nsa nom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor asoɛeɛ wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben 18, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada, ɛda mbɔ. Akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi akum mfeɛ bebree. Moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodeɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpia wo India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ wo do Aisha say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ayɛ nea ɔwɔ sɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wodeɛ mɛma no nha wo. Yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛwɔ do Aisa sei, bɛrima no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone. Come back to me Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛrima no tenaeɛ no wanya nhumu sɛ ah nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a nka mepɛ. Wokɔ nante a anyɛ yie still woba India doctor nkyɛn a yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma ɛbɛboa ne apɛ poma sibɛ ne ɛde ama wo na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka Abusuafoɔ yɛn mo biribiara adwo san so mo biribiara akɔ aba aha ɛyɛ Kumawu television ɛna wɔn egu so a wohwɛ yi wohwɛ ɔbɛn na nɔnso abɔ apam sima baako ɛwɔ fia ɛnɛ ɛyɛ efiada yi deɛ ɛsɛ time with India spiritual doctor time with India spiritual doctor ɛnɛ nso ɔbɔ adeɛ ɛsa de yɛn kwan akyɛn yɛasan so asi nkonnwa ba bɛdi nkɔmmɔ huhu fam ɛne honam fam na ɛno n'akyi no watu anamɔpa na wɔn nso wɔyadeɛ anasɛ wɔhaw a ɛda wo soɔ no Wo nso woatumi anya no poma siberɛ. Ɛno nti saa berɛ yi deɛ abusua monkaka mo sɛ berɛ no aso India spiritual doctor watena ase a yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛfiti saa mmerɛ yi ɛde kɔsi sɛ ɛyɛ dɔnkɔtwe ɛbɛbɔ na sɛ wo ne yɛn ɛna ɛde ahyia ɛnɛ ɛna ɛda ɛdi kan so a wo ne yɛde ahyia wɔ kasamfonin so a na sɛ wayɛ nhyira sane sɛ nsɛm a wabɛteɛ ne sɛdeɛ w'ankasa nneɛma bi a wonte wo ho ase wɔ abrabɔ mu no na wobɛnya saa ahotɔsoɔ no na watumi atu hanamɔn na aboa wo no ɛno ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ a na akɔyɛ anigyeɛ ɛti ɛhyia sɛ deɛ a na kyerɛ sɛ wayi w'asom na afei deɛ ɛba no wo nso watumi atie ne yie paa yɛfrɛ me Baka Yoku saa bere deɛ meka sɛ yi India special doctor ɛwɔ me nkyɛn ɛwɔ fie ha nkyɛn mɛkɔ nkyɛn akɔma no akɔ aba na ansa na no ma mentwa me ho meba a mɛkɔ nkyɛn akɔma no akɔ aba twɛn me Menkɔ baabi a meba sisi a. Yoo anuanom ne adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te ne nka yi bɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ ɛnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu Wakɔgye suahunu ne nteteɛ na wabɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe 18 redi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no. Ayɛ wo sɛ nom aduro no wu, ayɛ wo sɛ pɛ baabi na ɛfa. Atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, wo deɛ woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, Ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, Ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi oo, sɛbi ɛnyɛ ado, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti a India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ, mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, Ɛsɛ wɔ hwan hwan? Aborɔfo se optism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wo deɛ ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua. India spiritual doctor sɛ wobɔ a yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama wo ɛsiane sɛ nipa te ase a nipa ɛnsɛe anaasɛ nipa wɔ hɔ nti ɛna sɛdeɛ so sɛdeɛ ɛnyɛ ado mmoa wɔ hɔ na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nipa so ma no de boa ne yɔnko nipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Ebia na wo agudeɛ bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Deɛ India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo, biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ wɔamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam kɔmitii chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India dɔkta se brɛ, ebia ne nye n'ani nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ, Ɔwura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ mu sɛdeɛ meka no, na sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor asoɛeɛ wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben 18, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada, ɛda mbɔ. Akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpia mu. Abusuafoɔ, meka kyerɛ wo sɛ meretwa me ho aba, na maba yi deɛ na ɛyɛ sɛ mɛkɔ India spiritual doctor nkyɛn na wakɔma no akɔ aba. Na India spiritual doctor, uh, mamini kan fa n'akyiri akwan no ɛma wo na twerɛ to hɔ na afei ne numbers no Sɛ nso wohwɛ ɛyɛ ɛɛ wakasa mfonyin ase a, India spiritual doctor ne numbers no egu aseɛ. Fa mu biara na sɛ nkɔmmɔ no kɔ awiei a wafrɛ no na wo ne no adi nkɔmmɔ. Na n'akyi akwan no nso wɔ Kumase Ahenema Kɔkɔben, Kumase Ahenema Kɔkɔben ɛreti mu, wo nsa nifa so signboard si hɔ kakraka a awia ɛɛ nipa nsa ɛda mfimfini awia ɛda mu. Ɛhɔ na India spiritual doctor Ɔwɔ a wɔbɔ adwumaden de aboa Kumase, Ghana ɛna afei Asanteman nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada ɛna India di ne dwuma wɔ n'asoɛeɛ hɔ anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan na afei wagye n'ahome. Ɛno nti ntɛntɛm so mɛkɔ India spiritual doctor nkyɛn na makɔ akɔma no akwaaba. India! Me mo adwo ɛbɔ Yaa me akwaaba. deɛ, yaa me deɛ. Na efie bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom no ho mpaebɔ yɛ ho yɛ. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Na anwummerɛ wiem nso te sɛn? Sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ ayɛ no no, mm. ɛyɛ anisɔ paa. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛnya ne sei. Mm. Saa mmerɛ obi baabi a ɔda ɛnyɛ. Mhm. Nanso Bible na meyɛ ate ase sɛnea ɛtie biara no yɛnkɔ so amfa aseda ma ɔno Otumfo Nyankopɔn. Saa so onim nea nti a saa mmerɛ obi akɔ ahohiahia mu anaasɛ obi yare. Ebi koraa saa nipa kɔnkɔ anyare a kɔbɛtu akwantu ɔkɔ akɔhyia no kwanhyia mu. Nyame no n'anim neɛ yɛ ho de yɛbɛsi bi ayɛ. Yɛda ɔbɔ ade ase. India, yɛni nkɔmmɔ na wɔtwe a ɛtwa mu no, yɛkasa fa yadeɛ ho, sɛdeɛ yadeɛ ɛsi dopo nipa na ɛdi binom tɔ nanom wɔ nseɛ do no, yade ade ne kwan koraa ɛtɔ da a ebi fa so ba. Wo ne yɛdi nkɔmmɔ bebree, kyerɛkyerɛ nsɛm no bebree ma yɛte yɛn ho ase, na yɛyɛ sɛ sɛ ɔbɔ adeɛ de yɛn nkwa kyɛ a, ɛnɛ nso no yɛhyia a na yɛatoa so afiri. Na India, yɛhwɛ ne sei, ɛyɛ dɛn na obi tumi yade na yadeɛ no ɛde ne bɛkyini ara na ɛbɛwie akyi ɛsɛ wei yɛmpɛ baabi na yɛmfa ne mfa? Baka, meda ase bebree. Na sɛdeɛ meka no, yɛnkɔ so afa aseda ma Otumfoɔ Nyankopɔn, sane sɛ ɔno nkutoo na aseda yɛ ne dea. Ɛm sɛ last week na yɛbobɔ nneɛma bebree so, na wohyɛ atiefoɔ bɔ sɛ bɛsan atoa so. Ampa, wasan atoa so. Na mprɛ pii nea na ɛbɛyɛ ka sɛ yare wei deɛ yɛmfa no nkɔ no kurom, anaa yare wei deɛ ɛsunsum yareɛ, yare wei deɛ ɛte sei no, wonim yɛ na mprɛ pii yare na ɛdi kan ɛɛba ne nsunsuaso ne symptoms nyinaa ɛkɔ akɔyɛ sɛ malaria ne fever. Nti ana amanfoɔ no kɔ sɛ, oh, kɔtete ahaban wɔ bi na kɔpɛ aduro wɔ bi, oduro deɛ n'ano m'anum koraa ato yi, nkɔpɛ bi no me ho tɔ me. Wayɛ saa nneɛma no nyinaa, yareɛ no ankasa ɛda soɔ. Ɛna mmaa yɛte aseɛ sɛ sɛ ɛkɔba saa deɛ, ɛna sɛ nyɛ yareɛ kan, yɛka sɛ nyɛ yareɛ kan, ɛna sɛ nyɛ yareɛ a nipadua no ɛna ato kyima, na mmom ɛyɛ sunsum mu adeɛ bi na abɔ wɔ nipadua no na ɛda nipadua no ka, anaasɛ ɛredi nipadua no nya. Na mmom ɛsiane sɛ ɛkɔba a ɛmɛtwerɛ ngu nipadua no ho sɛ ɛyɛ sunsum mu yareɛ, na mmom no ɛbɛma wo sign bi a wokɔ hospital, doctor diagnose a ɛne yareɛ bi nsunsuansoɔ bɛyɛ pɛ. Nti ɛbɛsa na saa doctor no adwene bɛyɛ ne sɛ ɛne yareɛ wei. Ɛno nti na sɛ doctor no ma waduro sɛ nansa so saa berɛ a bɛ report ho anaasɛ bra review na menhwɛ sɛ saa ne te a. Na adeɛ baako na ɛnwanwa mu ni sɛ, Kwadwo, wobɛkɔ hospital wei, yɛbɛwɔ scan anaasɛ ebi a yɛbɛwɔ test ne yareɛ wei yaba, wobɛsan akɔ another hospital, same thing. Wopa kɔ hospital mmaako mmaako nsia na nso obiara fidie wɔ asɛm ɛbɛka. But yɛn aso yɛ ne deɛ, ɛsiane saa de nti yɛn ni gyidie wɔ saa de no. Na yɛn yɛ gyidie ni sɛ sɛ woba no, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so ɔbɛka akyerɛ, ɛno no korɛ turodoo. Na sɛdeɛ wosi kan ɛyɛ nokorɛ, yareɛ bebree wɔ hɔ a sɛ n'ano ne yɛ kan sɛ yare bebree wɔ a ɛba so, mofa no nkɔ ne kurom. Na sɛ de wokɔ kurom a, wo wabusua pɛ na papa anaa maame anaa wɔfa no akɔto no, ɔnyɛ hospital ase no kɔsɔ sɛ kuro kɛse na ɛde wo firi hɔ baeɛ no, akura no ase no, ɛhɔ na hospital mfidie nyinaa ne adɔkta akɛseɛfo nyinaa egu. Nso aba deɛ no ɛsi hɔ so, ɔsɔre ho na wɔnantim na wɔbusa adekodeɛ a ɛha ne wɔfa ase no, sɛ ebi akɔfa obi adeɛ ne abɔ odua, ɔkɔfa obi yere ne abɔ odua, anaa akɔyɛ bibi bɔne, anaa na obi nya akasakasa so ne nipa ko no ato odua, anaasɛ den nti ana ma yare wei hospital ɛne ɛyɛ clinic a ɛwɔ kuro kɛse mu na wɔnansi so nyinaa anyɛ yie, na afei de si brɛ wo fie. Nti woba fie a, maame ne wɔfa ne papa no, ɛyɛ ɔma sɛdeɛ sɛ ɔmo sɔre ho. Nti wɔsɛ kɔba sɛ abusua no tumi yɛ meeting kakra sɛ, ah, asen na sɛ ne firi nkran abo esi na adwuma wɔ mu, ɔkɔ adwuma mprɛko pɛ, otwa hweyɛ, ɔma yɛ bi abosom 2 ne bosom 3, yɛn n'akyi ne nkran ne kuma sɛ abɔnten so nyinara onya ahotɔ, ɛna ɛde akɔra n'aba. Nti abusua no yɛ meeting kakra. So wɔn yɛ meeting kakra na obi ɛkyerɛ n'adwene, oh, ɛna saa na ɛtɛ mi ni mman bi wɔ ha, osunsun ni obi wɔ ha, osunsun ni obi wɔ ha, osunsun ni obi wɔ so, ɛna ebi nso ni papa wɔ kuma sɛ ahema kɔkɔɔ bɛfɛ no India doctor, na obi akyerɛ n'adwene, na afei wɔn atu sum baako ɛde nipa n'akɔ akɔ akɔyɛ nhwehwɛmu ama wɔn de hyɛ no baabi adeɛ no firi no, wɔpaa no pɔmasi bɛ na ɔde ama. Ɛnyɛ saa adeɛ a na ɛka hospital nkɔ adeɛ nkɔ kuro kɛseɛ mu na ade nso ɛba a ɛdanedane. Ɛno nti yɛ ana memfa blame no ma doctors no, nti ɛsɛn sɛ ɔkɔ hospital A a, ɛwɔ ne adeɛ no bɛdane, ɛbɛyɛ ɔkɔ hospital B a, ɛwɔ ne yare no bɛsan adane akɔ akɔhyɛ. Nti wosɛ bɔ ɔkɔmbrɛ sɛ, ah, na mi yare dɛ ne nam me ho nyinaa o, ɛhɔ anasɛ makoma, ɛhɔ anasɛ me ti, ɛhɔ anasɛ me mu, ɛhɔ anam no nyinaa yɛ me hodwoo, ɛhɔ anam apɔ so mapɔ so nyinaa yɛ me mmerɛ, ɛhɔ anam sisi na afa me sra ase na ɛtwetwe me, ɛhɔ a bu a mɛda na asɛ medidi, mɛda na asɛ obi pam me, mɛda na asɛ obi yɛ me se, mɛda na eti ɛkɔba saa na wɔsɛ na ɔbɛka ne sɛ, dɔkta, meso na ɛkora na menkae mpo sɛ sɛ nipa na ɔyɛ ɔno bɛyifo na ɔyɛ ɔmpene ma wo nkae hunu yare korɔ nkɔpa no pɔn sibɛ sɛ sɛ ɔno no yare no wakɔtɔ na ɔde ama wɔ na ɔkɔtɔ nso ɔkari sika. Sɛbi Kwadwo, adeɛ bi wompɛ a wonkari sika nkɔtɔ. Yɛde ma da ma koraa a wompɛ mpo na wagye ada ase, yɛde kyɛw mpo a wonye mpo na wada ase. Na adeɛ ɛho hia wo deɛ, sɛ sika wɔ bɔtɔm ne ɛboɔ bi a yɛde ma wo biara no wobɛtɔ. Enti ɛkɔba sɛ nipa nso no ɛwɔ n'adwene nti wɔtɔ saa yare no ɔde ama wo. Sɛ adan na meka bi koraa na ɛyɛ adwuma mu. Ɛna underground wate sɛ sɛ ah Jack, Mr. Asare na Mr. Nketia. Bakye huhu sɛ mpanimfoɔ se wɔn bɛ sɛ ɔno na ma no bɛdi adwuma so. Ɛsɛ papa no si bɔ ne ho mmɔden no. Wɔbɛdi adwuma no so a ɛbɛyɛ good. Anaasɛ workers ni ayɛ wɔn adwene sɛ abɛyɛ a yɛrekɔto yi no yɛbɛto ama nipa asomasi na nea ɔte so deɛ wɔfɛ no wɔmmoa yɛn, yɛbɛpam no ne apɛ nipa aforo de na bɛsi no. Nipa asomasi deɛ ɔna ɛyɛ a ɔbɔ ɔbɛboa yɛn. Te saa nipa nso ate sɛ mpɛ sɛ ɔmo yi ne firi post no so no, ɔno nso afa ne ho adwene. Te saa nipa no a maas ne pɛ sɛ ɔmo de ne kɔ no, ɔno nso atu ne ho anamɔn na obubu gu hɔ anaa ɔde yareɛ to so a baka ɔbɛtumi ne abɛpere biem. Dabi, dabi. Ɛnyɛ wɔn kwan na ɛwɔ. Ɛwɔ ahemfo bebree mu, ɛwɔ politicians bebree mu, ɛwɔ asɔfoɔ bebree. Sɛnɛ sɛ meka kyerɛ sɔfo maame bi ɛdɛ yɛfɛ sɛ mɛkuo panyin bi mɛko panyin ɛba mi hɔ sɛ ɔno position a ɔwɔ no, ɔmo sɛ ɛbɛto aba no, ɔhwɛ sɛ ɛsɛ ehuhu no a ahwɛ aba no ɔbɛto atia no. Nti saa na ɛkyerɛ dɛ nipa na ɔbɛto atia ɔno ne din ne picture ba yɛn mu bu no fa no ngu hɔ. Yɛn bu gu hɔ a ɔbɛtumi aba bɛ stand. Nti ɛwɔ baabi a edwom nyinaa wɔ hɔ. Obi wɔ ade tɔ, ɔhwɛ sɛ ɔsi tɔ wɔ adeɛ no nyɛ sɛ ebi a biribi a na biribi saa ebi a watete so woyɛ ne yie, wo ne nipa kasa fine, wobu adeɛ, wobrɛ ho ase, nipa bi apɛ w'asɛm, wo ho wɔ dwa. Nti ɛkɔba san deɛ ɔno no wɔn nkyɛn sɛ ah asɛm esi deɛ tɔ ne nneɛma pa ne saa na ɛkyɛ na mefa no nkɔ duro sɛ mekɔ bubu no mu hɔ. Anasɛ bi a adwuma mu sɛ mi di kan ka no yɛsɛ ah sɛ nipa asɛm esi yɛ nneɛma yi deɛ ebi kura adwuma pɛ sɛ ɔde obi kura tu kwan ɛkɔ training anaa pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde obi tu kwan ɛkɔ kɔgye refreshment course ɛde ba adwuma no mu. Ɛsan sɛ ɔno na nkɔhwɛ sɛ ah mi na nka ade sɛ fata sɛ nkɛdi mi tu kwan ne yɛn afɔma ntu kwan ɛna ɛde asɛm esi bɛtu kwan deɛ ɛna ɔsɛ mi pɛ bibi de yɛ no. Na sɛ ɔpɛ bibi de yɛ o deɛ asɛ akwantuo no yɛde aba so ntumi nkɔ. Nti o sɛ kea ne kea sɛ deɛ ɔno n'akɔ saa. Na ɛ wo sɛdeɛ yɛkɛn ɛnni ɛna yɛ sɛ ɛɛ ɛduru ɛduru baabi a ɛ yadeɛ no mu ayɛ dene na yɛsi yɛmpɛ bi nfa ne nfa na kyerɛ sɛ ɛno ana ɛwɔ mfinhyia bi a ɛdi osunsun mu ansa na saa berɛ no ɛda adi honam ani anaa? Meda ase, Kwadwo. Nea ɛna kyerɛ ne sɛ yareɛ biara ne ne su. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ off and on, off and on ne wɔ miem ne wɔ miem. Afei na ade nankasa aba asetena. Sɛ nkyɛn te sɛ ane sɛ ɛmfiti prɛko pɛ ɛnkyew gidigidigidi. Na nipa no a ɔkɔ baabi a ɔkɔyɛ adeɛ no, wɔn sɛ wɔka sɛ oh nipa no nsɛm ahu sɛ mate sɛ sɛ ɔkɔ kɔ hospital ɔyɛ nɔfɛn nɔfɛn na sɛ adeɛ no yɛ adwuma saa na ɛte dɛ sɛ mmiam. Eti ɔno na ɔno no yɛ ɔho adwuma no ɔnaayɛ. Ɛno sɛ mpanimfoɔ bu baabi sɛ nea ɔpam wɔ mmerɛ yɛ a ogya mmirikatu a ɛnyɛ yie da. Ɛno nti ɔno bɛkɔ so amia mu amia mu akɔpɛ sɛ ne wɔhwɛ ne nsa bɛka. Nti ɛno kaa sɛ ɔso ɔtena ase na edu that time no a anim fie edipɛndi sɛ nipa no esi akɔ anammɔn no so ntɛntɛm. Wɔn sɛ flower koraa anaasɛ afuom nnɔbaeɛ no sɛ wohwɛ wo deɛ yie a etumi ba ntɛm. Woanhwɛ wo deɛ yie a ɛno so ɛkyɛ enyini anaa ewu efiri hɔ no. Nti ɛno no eni sɛ daawɔtwe anaasɛ boso na wɔn mprempren bebree no. Nea normally ɛtaa teɛ ne sɛ sunsun mu yareɛ bia no ɛsɛ bi start yi ne ho adi wɔ ɛda nson mu. Ebi wɔ so ɛba putupuru. Edipɛndi the nature of adeɛ na nipa no yɛɛyɛ. Wosɛ sunsun mu adeɛ no wɔn ahorow bebree. Obi wɔ hɔ a otumi ɔyɛ adeɛ na ɔhyɛ da to so, ɛna obi wɔ so ɔyɛ adeɛ no wie a ɛwɔ baabi a ɔkɔ akɔ sun fidie no. Nti ɛda bɛkorɔ so biara na ɔsɛ yɛ ho adwuma. Okay, na woka asɛm bi sɛ obi wɔ koraa na ne nna yɛ ne nna ne nna mu no na obi ho so aso daeɛ na bi a ɔdidi no ne adeade ah na obi nso bisa sɛ ɛde yadeɛ nko a ɛna yɛde ma obi a gye sɛ aduane ɛna ɛde fa mu ansa na nipa no ne nsa atumi aka? Nea ɛkyɛ ne sɛ wohu sɛ yɛn nam a yɛtete hɔ yi yɛ onipa bebree ɔmo di ma yɛn yɛn nkwan mpaebɔ na ɛso ɛso. Eti obi wɔ hɔ a ɛsan sɛ ɔredi ma wo nti no ɛma ahohom ne abɔfoɔ bebree bɛpɛ w'asɛm. Eti ɛbɛ sɛ ɔmo da ɛso so ne wo kasa. Wokɔ w'asɔre wɔ obi bi akama so Nyankopɔn so ne wo kasa. Nyankopɔn ne wo kasa a bebree na ɔde fa da yam. Ɔnsɛ nka ne tete nya Otumfo Nyankopɔn ba nipa nkyɛn ne bɛkasa wa no wa. Ɛsɛ Otumfo Nyankopɔn so wɔn biem. Ɛsɛ yɛ aso ɔden ɛne nneɛma bi yɛyɛ nti wɔn biem. Na emu ɛsiane sɛ yɛyɛ ne ma ɔda so do nti ɔntumi nyi n'ani so ma yɛn. Nea ɔbɛfa kwan bi so ne yɛ dɛ akasa. Eti ɛba saa no a ada so wɔn bɛtumi ama obi ahyia wo. Bɔfo bi bɛtumi ahyia wo. Wo nso obi otumi hyia wo sɛ ah menam hɔ na mehyia papa akɔkorɔ bi na ɔsrɛ me sika. Mema ne bi a na ɔka asɛm sɛ kyerɛ me. Ɛni bɛn na ɛnu na sɛ masan akɔhyia maame aberewa bi. Masan aso aso na ebi sɛ. Eti wo package saa nneɛma no nyinaa bɔ no sɛ sei na ɛkɔ so na sei na ebɛtumi akɔ akɔsi. Ɛne ɛhɔ ɛba a wakɔ spiritual person no waba yɛ hɔ no woba ne ɛne wo tena ase ne nhwehwɛmu no nyinaa wia daeɛ bi a ɔso yɛ bi ɛbɛso ɛbɛbusa wo. Ɛnɛ maame bi ne ne ba baa me nkyɛn. Ɔne ne ba baa me nkyɛn no. Ɔbaa yɛ pɛ na sɛ me nua baa last week no na ɔsɛ nka abaa no wantumi ama baaba a wantumi ama nyinaa yɛ daeɛ bi a ɔsua no daeɛ no ehunahuna paa wama ma no ansi bɔ sɛ dɔkta no ntina mede me bɛyɛ abɛn meso daeɛ na makɔto me ba no aduane bi esi me nam me ba no anim ne nam bi a ɔte hɔ a wɔdi a wɔwe na n'adeɛ kyee mesan so na ɛna akɔte sɛ makɔ pie baabi me mma no ne nkurɔfoɔ bi te hɔ a me ba no kuta me picture Na sɛ ne ba no yɛma ne ba yie, nea ɛma ne ba yie no yɛde ne maame na ɛbɛgyina ba yie no tumi no de ama no. Saa na asekyerɛ te. Nti maame no baa mɛka saa asɛm nyinaa kyerɛ sɛ dɔkta no ntina ma ba ɔyɛ me den. Oh, nti ɛyɛ kwan bebree na woso daeɛ na wodidi a mprepire ɛyɛ yareɛ ɛna ɛde ma wo. Ɛne ana yadeɛ bi te sɛ sɛn? Ɔyɛ sunsum yareɛ, sunsum yareɛ ni fɔm o. Hospital fo na ɛtumi diagnose ɛka sɛ wei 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 dabi ɛno deɛ sɛ ɛba ebubu agu na ebubu agu hɔ. Ɛpem wakoma na ɛpem wakoma ɔmo ne din bi ade ma no ne sɛ dɔkta ɔkɔ hospital deɛ ɔwɔ sɛ dɔkta nya din de ma yareɛ no sɛ etipa yɛ a ɔba ekun na sɛ ɛdi dwom sɛ kim mhm. kim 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 eti kɔ na dɔkta bi sɛ obi yɛ headache ordinary headache ayɛ sɛ migraine ana ɔ ɛna dɔkta ba kan sɛ ɛyɛ severe wei ɛna dɔkta bɛ ka kyerɛ ne o spiritual wei ni deɛ ɔno deɛ ne deɛ ansɛ ebi ɔba n sɛ dutuo sɛ ɔba dutuo no sɛ adi nso a yɛ ɔno ahodoɔ bebree so yɛ obi wɔ hɔ a ɔsɛ ebi a mepɛ sɛ nipa no yɛbubu no gu hɔ sɛ nipa na ɔbɛbubu no gu hɔ nan ho adwuma na ɔbɛyɛ yɛ obi wɔ hɔ a hmm, yɛ asɛm o dɛ menkyɛ adeɛ bi ntra yɛ obi wɔ hɔ a ho wɔkɔ akɔtɔ yɛfrɛ sɛ buroni ba anaasɛ tɔe no bi na nipa no a yɛba bɛyɛ ne ho adwuma yɛde ne din no ato so ɛti ne din no yɛde ato so no ɔno no din ne yɛbɛfrɛ tɔe no adeɛ aba yɛmfrɛ ne tɔe biom sɛ kwasi bu ate anaasɛ kwadwo mɛnsa bɛfrɛ saa aboduaba no aboduaba no kwasi manu anaa Yaa Thomas anaa Kofi Collins na ɛno na yɛde ato adeɛ no na ne nan ho adwuma ne yɛbɛn a ne ne nan no yɛwɔ adeɛ wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne yɛbubu yɛwɔ sɛ bɛsi ayɛ na ɛwɔ sɛ ne ayɛ nkyekyɛ de ato so etu bɛ sɛ ɔnan emu bɛwe o saa ɛbɛbubu agu hɔ sɛ etipa ɛso ne yɛde bɛma so a ɛwɔ ne ti no ɛwɔ adeɛ ɛbɛyɛ wɔ ho sɛ emu yareɛ so ɛwɔ nea ɔsɛ yɛ sɛ ɔsɛ nipa nso hyia kaa nkwanhyia na accident ne adeɛ ɛwɔ adeɛ a yɛyɛ nti woyɛ adeɛ no wie de kɔto kaa kwan mu sɛ wopɛ sɛ gya hye no so ɛde gya ɛna ɛde kɔto gyam wopɛ sɛ nsuo fa nipa no so ɛde kɔ kɔto nsuo ɛwɔ sɛdeɛ biara ɛna esi ɛteɛ. A wɔ sɛ ebi esi nipa no so abrabɔ mu. Yes, ɔsɛ esi n'abrabɔ eti wɔn mu nyinaa baka wokɔ yɛ a edi bɛ na ade bɛto yɛn ni di yɛde to na wɔyɛ deɛ waa ne sɛ mepɛ sɛ nipa no nsuo hye ɛfa no na owu mepɛ sɛ nipa no egya nhyere no onwu mepɛ sɛ nipa no kaa mmɔ no no onwu anaasɛ mepɛ sɛ nipa no kɔ nkonko hyia etuo. na wɔnwu saa nkyekyerɛ no nyinaa wɔ na yɛni din sɛ wei no ɔkɔhyia atuo nti ɛbɔ din te sɛ neɛ kɔsi buroni wɔ ne deɛ malaria typhoid hepatitis ne adeade yɛni biribi saa na nea wɔn a n'anim ara ne sɛ ɔto wadu abubu agu hɔ obi wɔ nso ɛnyɛ saa nkwa na ɔbɛyɛ obi wɔ nso a ɔde ba wɔ adwuma sɛm mu obi wɔ nso a woyɛ ɔba nso obi wɔ otumi kyekyere ɛyɛ adwaman ɔbɛto wadu na ɔde adwaman to so ɛ wopia sɛ amanfoɔ kyew no wadan ani panin paa yere nso amanfoɔ ne wo da basabasa obi wɔ sɛ ɔnyɛ sɛ ɔde nsanom ɛbɛto so obi wɔ sɛ ɔde ka ɛbɛto so ɛwɔ n'ahoroɔ bebree ne nyinaa yɛ yareɛ ne ebiara no sɛ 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 wotu hɔ na da biara no waboro sram da biara waboro sram wontumi nyɛ hwee ne yɛyi wadi wɔ adwuma mu a ɛnyɛ yareɛ no ayɛtɔ dɛm mo obi wɔ nso a wɔyɛ adwumayɛni nsano adwumayɛni ne deɛ nea ayɛ no ne sɛ brɛbrɛbrɛbrɛ na ɔnya adwuma biara pɛ ɔbɛsɔ nsa ɔbɛnom nsa ne saa agye sɛ egye adwuma no firi ne nsam. Sɛ ho sika nsa a onya. Onya adwuma no ɛkɔba sa so adwuma wura ntumi nya abotire ntwɛ ɔbɛgye adwuma no de ama nipa afoforɔ sɛ ɛsɛ nyɛ wɔn kwan na awopɛ adwuma eti yɛ wɔn ahorow bebree obi yɛ de naba sɛ aa ebi a dɔkta nipa asɛm bɛ sese na ayɛ ɛdin bɛ na ɛbɛto nea anim ano sɛ yɛsɛe no wɔyɛ abayewa a ɛno yɛde kraman adeɛ na ɛyɛ wode kraman adeɛ no na ayɛ na ade to nipa no so a Mmarima thousand koraa ne ne da a wɔnte hwee. Ne kunu koraa ne ne da wie ɔbɛsan asi abɔnten. Ɔnte da biara. Kyɛ sɛ sɛ wawe kraman nyiwa. Mhm. Wɔne nam saa ne sɛbe kafra kyɛ yɛforo no saa. Na sɛ deɛ ɔno deɛ yɛde ayɛ no no. Yɛde ayɛ no no no. Ɛno nso yɛ yareɛ. Ɔ nyɛ yareɛ ne sɛ sɛbi o kafra o. Wɔyare a woda mpa mu. Dabi. Anaa ebi a wokura poma. Ne mmom saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ yareɛ. Yɛwɔ asomfitie deɛ nyina wɔ hɔ. Mhm. Yɛwɔ ani deɛ wɔ hɔ. Kaka paa ne nyinaa deɛ wɔ ne nyinaa dodoɔ nam kyerɛ sɛ ɛwɔ dwaman so. Obi wɔ yɛ bɛyifoɔ, otumi kɔ dwaman so kɔtɔ. Obi nso tumi kɔ dunsini bi hɔ anaa maalam bi hɔ anaa akɔnfoɔ bi kɔ kɔtɔ saa yareɛ no ɔde ama wo. Nam kyerɛ sɛ mpere pii yɛde saa aboduaba na gyina hɔ de ma nipa no. Yɛ ɔdwuma wɔ si a sɛ ebi apɛ sɛ kaa bɔ nipa no a. Woyɛ adwuma no wie ade aboduaba na de saa di no ato no so, woatwerɛ pepa no so de ahyɛ no. Ɛde abɔ ho. Na woayɛ nneɛma na wɔsɛ woyɛ no. Na anadwo akɔtetɛ baabi bɔkɔɔ apɛ hɔ ara de akɔto hɔ no na kaa fa so. Kaa fa so wie a na wasan atam akɔtutu amena asie. Na ɛsɛ kaa no bɛbɔ nipa no ama no awu ama yɛasie no. Na sɛ ɔbɛtete. Koraa. Ne asan akɔgu amena mu. Wompɛ sɛ ebi a kaa bɛbɔ no ama no awu deɛ a, ɛndeɛ ɔde to hɔ no. Wohu sɛ kaa fa so baako mmienu mmiɛnsa na wayi apɛ baabi ato atwe na wasane. Na ɛsɛ deɛ kaa no bɛbɔ no, ɔbɛyare kakra baa ne ho bɛtɔ no. Ɛwɔ nkyekyɛmu wɔ ne nyinaa mu. India yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ yadeɛ asɛm a wɔn gu so a wɔrekyerɛ nsɛm ama yɛte yɛn ho ase wɔ nneɛma bi ho yi. Sunsum fam ɛne honam fam ɛhe fa nipa nyɛ yadeɛ no kɛse paa ɛde firi? Ɛɛ obɛka sɛ ebi a meyɛ sunsum nipa nti na meka saa. Ɛnyɛ saa. Bible no aka sɛ, Nyɛ yɛne honam ne mogya na anya, na mmom yɛne wiem asum mu atumfo akabrakyerefo adaemone a wɔdi wɔn dwuma wɔ sum mu, wontumi fa wɔn ani kɔɔtwa awisia ehu saa nkurɔfoɔ no. Ɛno koraa wie asɛm no nyinaa ka. Na mprɛ pii nea na ɛte ne sɛ, dɔkta sɛ afuo gu so ɛyɛ wɔn afom. Sɛ naa no meka ne sɛ, yɛn nuanom dɔktas bebree this time no wɔn ani. Deɛ ɔba de yare ne ba no ɔhwɛ osi otumi sɛ ah yare o deɛ mama kɔhwɛ India dɔkta akyiri akwan wɔ Kumasi. Amfa nkɔma no. Because ɛnsɛ no korɛ. Wɔn a saa ahwɛfo a yɛhwɛ yɛn etie bebree yɛ adansefo. Ne yare no wakɔ hospital akɔ obi a ɔkɔ n'atifi a ne dan no nnuro nko a yɛagye half. Ɛhɔ kyɛ pharmacy. Na obi a ɔkɔ hospital ɔkora na yare no ayɛ kɛse. Yɛfa example bi te sɛ spiritual marriage. Sunsum ne obi da ɛma ne yareɛ. Yɛn nua maa no bebree white akɛse akɛse white akyɛnkyerɛnkyɛn. Fibroid ne ade ade nyinaa. Ne nyinaa dodoɔ no ayɛ saa yareɛ no saa nneɛma na ɛbrɛ obi ne wo da nsuo bɛfiri ne ho aba saa nsuo na ɛfiri ne ho ba ɛmu sɛ sɛ ɛhe na ɛkɔ ɛkɔ fɔ ɔme ba in spiritual way nti obi wɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a in spiritual way wawo nkora bɛyɛ kyɛkyɛ ɛso na ɔkyini pɛ ba wɔn ni bi ɔma wo sunsum wiase but anisɔn de wɔn ni bi ne nyinaa yɛ saa nneɛma no nti busua no sɛ saa yareɛ wei sei no saa deɛ ɔsɛ yɛsua chemical ayi bɛn na obɛtumi asaw yare nobody so ɔte ase ɛno nti na neɛ kɛsɛ mpaebɔ ɛyɛ mpaebɔ yɛ no so no na wopɛ direction ne nyinaa atwa kɔkɔ sɛ ɛyɛ ahobanbɔ sɛ ɛyɛ ma wo a wawie ɛ saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ ma wo a ɛde nsɛm bebree na ɛbɛbrɛ ho ɛne sɛ saa yare bi te sɛ spiritual marriage mehu doctor sɛ wobɛtumi diagnose spiritual marriage ɛna neɛ nti a ɛkwadwo wobusa sɛ ne sunsum fa ne ne honam ni afa neɛ na ɛdɔɔso ne sɛ ɔn sɛ yareɛ biara nni hɔ a wokɔ hospital diagnose onya asɛm nka nkyerɛ okay ne ebu sɛ sɛ onya asɛm no ka kyerɛ no ɛyɛ dɛ na ɔkɔɔ baabi so yare foforɔ mhm. ɔbɛkɔ hospital mako mako 20 obiara wɔ n'asɛm ɔbɛka mhm. ɛna ma ehu sɛ saa nneɛma na eku nipa ha nipa ɛfa dodoɔ no a esunsum mu yareɛ mhm. ɛna edi wɔn nya because yano ankasa ankasa tɔ yareɛ de ma yɛn ho okay ɛna duabɔ nam fa adutoɔ nam fa agbalagba nam fa tukue nam fa ne nyinaa yɛ ne nipa koro yɛ n'adeɛ ne edi ɛɛ edi asie ɛno nti na ɛka kyerɛ sɛ sɛ ohun sɛ saa deɛ ma na ɛkɔ so yɛne na no na esunsum yareɛ wɔdwo for example yɛnfa biribi te sɛ ɛɛ yɛnfa biribi te sɛ yareɛ bi te sɛ malaria okay nti yɛnfa fever mo yɛnim sɛ yɛ wa ɛɛ okɔpɛ nantwibini na apɛ ɛsere na ɔpɛ kyenampɔn ne saa nneɛma nneɛma kakra noa korɔkorɔ dɔsom ne ade noa ɛyɛ wɔnom a mm. esi aho dendendenden tumi sisi ho so ɛso bɛnom still mhm. ne yare ne yɛ anayɛ kɛse mm. ɔ obi wɔn fɛn sɛ ɛdu tuo ɔte aduro so mhm. anaa yɛto no adu ɔdwa ohun ne nan na baabi ahono yi o ne nan correct mhm. ɛso tumi kɛse dɔkta mi nan yi emu hwi mi hwi mi mu wɔ mi mu tutu mi egya mi tipa mi ɛmu hwi kura nye yie nipa ne kasa bɔ so ne wɔn nyinyia n'anim ɛnkɔ yie obi kasa mi mu mi ti sɛ mi mu tu obi kɔ hospital ɔkɔ hospital ɔsɛ doctor ne ɔyɛ ɔsɛ eh, mama kɔ fie kɔhwɛ india doctor kyerɛ kɔ ɔsɛ ɔte hɔ ne mu no ɛti ne kum kum asɛ deɛ ɛbɔ twene no mo wode wɔ aso ata ne n'akyi paa dii wote na doctor fo no ayinom de hyɛ ɔmo aso no wosi ana ɛbɔ kunkum eti ɔde tena akwan na ɔde hyɛ n'aso a na nipa korɔ aso no yɛ ate ɛma no feedback no so saa nneɛma no nyinaa no it's a spiritual sickness wɔ yareɛ bie na wabɛ yare baako mmienu mmiɛnsa sɛ sɛ duabɔ bi kora na obi bɔ obi wɔ akyi deɛ ɔne kyɛn dua bebree hɔ na ɔbɔ wɔ ɛna yareɛ ne ba abɛ dɛ wahu ebi kora na obi kɔtu wɔ du wɔ akyi kɔtu ɔbɛ dɛ wahu saa nneɛma no nyinaa kɔnsiti mu ehu nsɛ no saa na kyerɛ deɛ ɛna esunsum afa no ɛso kyɛn honam ani afa no bebree hmm. ɛmɛn no. Okay na kyerɛ sɛ sunsum fa no sunsum fa mu no na yɛ sɛ deɛ efiri mu ba no ɛyɛ bebree kyɛn honam ani sɛdeɛ na yɛde ehunu no na ɛyɛ ana ɛɛ mpɛn pii yɛ se a wei deɛ ɛɛ me deɛ me deɛ deɛ mmerɛ bi me da me so daeɛ mehu sɛ obi obi wɔ me paneɛ. Obi nso se mehu sɛ obiara de aba abɔ me. Obi nso hu sɛ me nso obi nso tu me tuo. Na nsɛm no bebrebe. Yes. Kwadwo, nea ɛteɛ ne sɛ yɛnim sɛ hospital deɛ wɔ pane. Na ɛnɛ deɛ ɛdɛn na adeɛ ɔkɔdan ne abɛwɔ pane. Wɔn na ɛbɛwɔ pane. Wɔabɛwɔ pane ape nneɛma bɔne agu widie no mu. Obi wɔ nso a ne deɛ deɛ ɔso na ne ɔnom aduro nso so na ɔnim aduro kura wɔn no. Woyare na wɔanom aduro. Nti biribi kɔ so. Nti saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Ɔsɛ Kwadwo, ɛno nti na da biara na mekusu a meka na menya ɛka sɛ ɛɛ sɛdeɛ Bible ka sɛ nyɛ ne honam ne mogya na ɛnya ɛne wiem asum mu atum. Ɔka ma sunsumsɛm sɛdeɛ ɔsɛ nyɛ ne honam ne mogya ɛna yɛnyɛ o. Na mmom yɛne ewia mu asum mu atumfoɔ a saa nkurɔfoɔ wɔn nyɛ wɔn adwuma awia. Na Kwadwo, wosɛ fie mu ɔkɔ akɔ na akɔhwɛ ɔsɛ okɔ adeɛ asa yɛ abrɛ wia ne nhu anim. Ɛnokorɛ. Wate ase? Ɛna obi na ɔbɛtɔ atare mono, suit mono, shoe mono a Kwadwo ɔbɛhyɛ no anadwo. Dabi dabi dabi. Ɔbɛhyɛ no awia ketee ama obi nso ɔnɛ korɔ. Mo wɔhyɛ aho. Mo nti saa nkurɔfoɔ sɛ wɔn di wɔn dwuma wɔ sum mu deɛ a na baabu na sami akyɛ sɛ ntumi fɛ ni kɔntwa wi sɛn onyɛ deɛ nhu saa nkurɔfoɔ no. Ɛyi sɛ obi a wɔ obi obi a wɔ third eye anaa the second eye anaa the fire eye anaa the eagle eye anaasɛ whatever some other people call it anaasɛ spiritual eye asɛm a ɔtumi sɛ sei na ɛkɔ so kɔkɔtwe kɛyɛ saa deɛ a ɛyɛ dɛ na abɛyɛ bi a ɔte fie obu adeɛ, ɔbrɛ ne ho ase, ɔkɔ asɔre, ɔkasa kama, nanso ɔre yɛ fɛn sɛ ɔre ɔnya bi bɛrima wɔ bɛfa no no ɔwɔ no ara na wato no atwene na ɔsɔ bɛfa no ɔwɔ no ara na wakɔdi no akɔsi bɛ ɛbɛ wiase na ɔre kora nkɔ yi. Ɛno nti me papa bi ka asɛm kyerɛ sɛ ɛnyɛ obi a ɔyɛ saa nneɛma na nya aware papa o. Ɔsi daabi, nyɛ nokorɛ. Daabi. Na mmom no gye sɛ obi a wayɛ awareɛ ho adwuma. Na nkɔkɔdwa yi kɔba sɛ obi ne ne yere bɛtena ase ɛne ne yere no abrɛ na wakɔfa girlfriend within 3-4 months na watɔ Toyota Corolla de ama no, na ne yere kura ne bicycle, ne yere kɔka no wabo no aka ho. Ɛno ɛyɛ ade bu asɛm? Dabi. Ɛnyɛ ade buo. Ɔwɔ sɛ awareɛ no ɛho nsɛm wɔ hɔ. Wɔntumi afɔlɔ sɛ awareɛ no ho nsɛm wasa ɔpɔn ahoɔfɛ nyinaa, forget it. Ɛnna nnɛ Ghanafoɔ mmaa, young young girls, small small girls na ehunu a wɔn de gye yɛ maame no mu kun a yɛ maame mu kun mo nim ade kɔ bi efiri. Ɛ Kɔdwo, ɔbaa na wɔnsi wɔ ataareɛ, wɔnyɛ aduane ma wɔn ni. Ɛma wɔn ni. Ɛ ɔnyɛ ɔkyeman yɛka sɛ nsɛ mmaa na wɔn san yɛ ɔkyeman kɔbu pia ɔna ɛhwɛ ɔdan so ama wɔ, ɔna ɛsɛn hwɛ wɔn mma, ɔna ɛsɛn gye aduane esi wɔ hɔ na akɔrɔ fɛ adwuma bɛ no abira san de wato wɔn ano nso hyia masaagye o. Mímia o. Na ɔtɔ kaa no ma nso wɔnyɛ saa nneɛma no nyinaa o. Dabi dabi, wasoma. Etu wɔn busa sɛ biribi kɔ so wɔ baabi, something is wrong somewhere. Ne nyinaa sɛ mmaa yɛn atena sɛ sɛ saa na ɛteɛ na wɔn de wɔn nyɛ saa deɛ so saa na ɛteɛ wɔn de wɔn ade no bɛyɛ business. Nti wɔn kɔ kotu nnuro deɛ ɔno ɔde bɛhyɛ ne nan, deɛ ɔno ɔde bɛhoro n'ase, deɛ ɔno ɔde bɛkeka n'ano, deɛ ɔno ɔde bɛfa n'ani akyi pɔnso yi ɛne nyinaa na wɔyɛ na wɔde gye sika firi amanfoɔ. Eti ewiase no kasa kasa eti we are in the spiritual world. Nti na sinmi mi kan no ama manka ɛnyɛ mu nwanwa sɛ ɔmanpanin Akufo Addo so osi yɛfrɛ ne sɛ cathedral. Ɔsɛ dɛ cathedral dɛ. Yeah, national cathedral. National cathedral kɔsɔn ɔmo sɛ sɛ baabi ewiase ne kɔ huhum yɛhia huhum more. Sheik adabi ɔno imam ɔho. Ah, imam. Imam. Ɔtumfo national imam. National imam. Ɔ na adeɛ nura mi ɛnna mi kyerɛ sɛ nura ɛmɔ wɔn sɛ ne mi ɛsɛ sɛ mi nua ma Kristofo contribution kura nkɔ first. Sheik, 50,000 Ghana cedis. Wonu deɛ 50,000 Ghana cedis bɛ tuma yɛ nipa yɛ adeɛ a ɔsan yɛ. Na dabi ameka metu kwan so ebisa mi sɛ wɔhwehwɛ country a nkramofoɔ ne Kristofoɔ ɛyɛ fine paa, Ghana bɛyɛ first. Yɛn yɛ ha ɛna nkramofoɔ tumi kɔ Kristofoɔ asɔndɛm na Kristofoɔ nso akɔ nkramofoɔ asɔndɛm. Bawumia ɔnkɔ Kristofoɔ asɔndɛm de bia, Nana Addo wɔn nso nkɔ nkramofoɔ asɔndɛm de bia, ɛɛ ɛɛ John Mahama ɔnso kɔ. Ɛdɔɔso bebree. Obiara tumi kɔ baabi a, but wokɔ other countries na woyɛ Kristoni kora na ɔyɛ Muslim, ɔpɛ sɛ ɔbɛhu wei nso yɛ Christian na yɛ Muslim, ɔpɛ sɛ ɔbɛhu, but Ghana is not like that. Nti sɛ ɛyɛ nuanom gyidifoɔ bi se heaven wɔ asase yi so deɛ a, ɛnɛ na yɛ Ghana. India ɛnoma bi kyere kyere yɛ adwene. Ɛtɔ da a wode yadeɛ ato obi so, yadeɛ no amanifest wɔ nipadua mu, yɛhu akanatoɔ na ɛyɛ dɛn mu a yɛbɛte yɛ sɛ wei deɛ wei yadeɛ deɛ ɛhwɛ mu no ɛwɔ dua bi nkɔn mu, ɛhyɛ buo bi ase, ɛda nsuo bi ase, ɛhyɛ ɛno ɛɛ deɛ ne nam soma saa nneɛma no ɛtumi si saa. Ɔbɛsɛ ɔbisa ase firi deɛ kyɛn sɛ ebia no kɔ nsuo so na kɔyɛ saa deɛ. Ebia na ɔkɔ bosom so na ɛkɔyɛ saa. Wo sɛ bosom no bebree so dodoɔ no ɔmfa sɛ background no ɛtaa yɛ yɛfrɛ no sɛ ɛboɔboɔ ɛne edua ase. Wo sɛ ɔmo wawa adubra ne adeade de yɛ adwuma. Eti sɛ ɔde kɔhyɛ hɔ a, wonni third eye anaa spiritual eye na wontumi nkɔhu nyi nfa nipa korɔ no adeɛ ma no. Ɛnti ɔka kyerɛ sɛ saa deɛ ɔnyɛ just like that. Eti sister bi wa so, "Doctor, mekɔ asɔsɔfo bi abɛka no bi a, ɔse wei deɛ esusu dwuma paa na nipa korɔ no a wɔyɛ saa deɛ ɔɔden paa." Nso ɔɔden sɛ sɛ nti na akɔ no ɔn sɛ Kɔdwo sɛ yɛka sunsun dwuma a, wo a wontumi ne sunsum nkasa no, wontumi yɛ sunsun dwuma. Okay, wo a wontumi ne sunsum nkasa no, na sɛ yɛka wo nka ho bi. Wontumi. Ɔsɛ ɔhunu sɛ wotumi ne nsuo kasa. Sɛ yɛ nsuo ato anya ama. Ɛno nsuo biara? Nsuo biara, sɛ yɛ po, maame wata, sɛ yɛ bobo nsuo, bɛn nsuo bi a wonim ne din biara, sɛ wonim kwan ɛfa so ne nsuo kasa, nsuo no bɛsan yɛ dɛn ɛne wɔnya asɛm. Eti ɛnyɛ mu wɔn sɛ sɔfo ata, Nyankopɔn fa ne kra nsie yie, ɔkɔ yɛ adeɛ wɔ fi mu. Ɔfe so. Ɔsɔ ohun sɛ esi ne ɔfe kasa, wiwi kasa, ɔsɔ ohun sɛ esi ne tanɔ kasa, ɔsɔ ohun sɛ esi ne nsuo biara wonim ne din bi, ɔsɔ ohun ɛkwan yɛ fa so ne nsuo kasa asɔrɔ tí wọ́n yɛ sunsun. Ɛnso ɛda nkyɛn a, ɔsɔ ohun kwan yɛ fa so ne suman biara kasa, sɛ yɛ akɔnɔdi, ɛyɛ bɔkyerɛwa, ɔ sunsun biara, anaasɛ apɛɛpɛ, anaasɛ tigare, ana mi hun sɛ mi di bi a. Na ɛno no yɛ ɛwɔ sɛ wotumi na ɔmu nyinaa kasa sɛ ɛde nipa naba, na sɛ wohwɛ mu no sɛ wedeɛ ɛwɔ yɛfa no sɛ tigare hɔ. Mo. Ɛnam sɛ onim sɛ kwan a bɛfa so a bɛtumi akɔ ne nkyɛn akɔ salama nipa no nti, okay. Na ekwadwo ti o, ayi sɛ woyɛ asɛmire ma na obi n'asɛm aba bɛda wo na ɔsɛ a mɛmɛ te borɔ no wɔ esu na asɛmire ma no mɛ nya asɛm bi sɛ te wada woro ma mɛ sɛ ɔde dwa ato ɛbrɛw na onim asɛmire ma na bɛde wakɔ ne nkyɛn ne na akɔ kasa. Ɛni sɛ onim asɛmire ma na sɛ ɔsoso ampa wu akokoduro a, ɛno sɛ ɔfa telephone number, ɔ mi nua asɛmire ma ɔte sɛ mi ne nipa asɛm kapɛ sɛ mi odi nkɔmɔ fa nipa asɛm so ɛkwan awom anaa book appointment. Spiritual ni ɔmo nso book appointment. Mepatwɛ saa mmerɛ deɛ bi ankɔ akɔyɛ adwuma mu obi nti ɛnyɛ na nwummerɛ time wei anaa ahomakye time wei anaa awia time sei saa na ɛkyɛ deɛ ɛbɛyɛ ne dɛn ɛne yɛbɛhyia wɔ nkwantanaa so, yɛbɛhyia sɛne nano woka sɛ ana mopɛ nkwantana nkwantana bɔɔla bɔɔla, yɛbɛhyia wɔ bɔɔla so, yɛbɛhyia wɔ ha anaasɛ time sɛ po baabi secretly na ɛhyɛ ne yɛni nkɔmmɔ. Wo sɛ wo na wopɛ asɛm afiri ne hɔ nti data no soma no wafrɛ no, maba o, waba aa bayɛ na ɔbaa hɔ no sei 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 na wayɛ me na mpɛ sɛ mekyerɛ ne sei ɛne yɛsuo ɛsrɛ akyɛ wɔnya aba ma ɔma ɛdeɛ ne nka wobɛtwa ne ti kora nkamfa me waba me hɔ no woangye mu ama me a woka sɛ wɔba ama me kora menyɛ den. Na sɛ we work hand to hand sɛ na ɔno bɛgye ase mu ama me saa nso na me so mɛyɛ obi biribi ama nso aba me nan sɛ o wo nua doctor obi de n'adwuma mi brɛ mi o a meyɛ na mehwɛ mu no wo na akura asɛm no mu nti ɔda wo ma wode ɛfa kyɛ na me so magya ama no akyɛ. Na normally nea na ɛte yɛyɛ saa ne sɛ yɛ working hand to hand. Sɛ woyɛ asɛm ne ma ɔtafo na biribi ba no wankɔnsida a, ɛyɛ den aso kɔ akɔtɔ obi mmerɛ mu ɛwɔ Santase anaasɛ Borɔfo Edu anaasɛ Tech anaasɛ Esueboa anaasɛ Aboabo. Edu kodu Aboabo asɛm ma no ɔsɛ ah ola asase ma so wanyɛ ne se. Wanyɛ. But ɔno dat ne nyinaa kɔ kɔsi a yɛ force bi wɔ ɔsɛ in the spiritual realm so yɛ sɛ obi bi yɛ fɛn sɛ victor power. Te sɛ nea mmaa mpanimfoɔ yi so na victor power yɛn na kɔste ɔsɛ ɔyɛ nneɛma bebree ɔtumi de bunka afa ne so because ɛsɛ saa nipa na ɔsɔ. Na sɛ ɛbɛ o India na sɛ hɔ ne yɛ berɛ a nipa no wayɛ spirit na ayere ne nsam. Sɛ wɔn pene. Sɛ wɔn pene. Mo ɛno sɛ obi a ɔno nso kyɛn no wɔ hɔ, obi a ɔno nso kyɛn no a ne nneɛma wɔ hɔ, ɔn sɛ it's like sɛ mi ba okurom ɔsɛ ɔma mi mma kyinkyin ɔma mi mma, okay fine, sɛ mi fa kaa kwan so anaasɛ yato bɔ dɛm na sɛ mi tu olu pere fa wiem so asɛ ma bɛ si kuro no mfimfini. Ɛnokorɛ. Ɔn sɛ saa na adeɛ si eti adeɛ bi a ɔho nam ani no ɛwɔ sunsun mu saa bɛbɛ na ɛte sɛ ɔn sɛ yɛwɔ cases bi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ ɔte sɛ wɔyɛ kɔnfɔ, ɔyɛ sɔfo na de kɔ wɔyɛ sɔfo so ebi ɔyɛ sɔfo a ɔnyɛ den ɔte ase. Eti yɛ kɛkyɛ wɔn sɛ kɔjɔ sɛ si a sɛ wokɔ sukuu na teacher ni ɔkyerɛ wa deɛ wɔ class six no wodu gya ɛsɛ sɛ ɔna bɛkyerɛ wa deɛ yɛpɛ teacher ni a ne nim deɛ kɔ soro. Eti o problem naa wɔ no ebi a spiritual person akɔ ne deɛ na ɛmmerɛ ɛne deɛ sɛ brɛ India spiritual doctor ne deɛ na ɛwɔ soro. Saa bɛɛ bi na kɔ police station saa na ɛteɛ yɛ o case bɛkɔ report ma inspector, inspector hwɛ case ni din ɔsɛ kɔ kɔka kyerɛ nipa korɔ ne sɛ mímí so wɔ mmara ebi wɔ sɛ ɔka kyerɛ inspector, inspector bɛma Ɛso nipa no bɛba same police police station kuro na case wɔ so akɔkɔ report a, masa inspector ɔbɛma buffalo foɔ, ɔma striking force, ɛwɔ ma deɛbɛn deɛbɛn ne eyifoɔ nyinaa na ɔde tuo ne kaa because saa case wɔ deɛ, masa wɔamia ne ntɛm a ne tu bɛtwi. Eti saa na sunsun adwuma na tie obi wa sɛ wɔ adwuma no si no, sunsun ekura no ɔyɛ den sɛnea asɔfoɔ no bi mu ka ne akɔnfoɔ no bi ka ne ɔmo nyi kyi na yɛ ɔsɛ deɛ esi kɔ no ɔsɔ so package ho yie pàtɛ wate ase sɛ woanyɛ ne saa deɛ na tɛm bia wokora na woyɛ yɛwɔ adwuma bebree hɔ a yɛde kɔma asɔfo ne akɔmfo ne adeɛ yi no, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Wogye sɛ woyɛ a, yareɛ no bɛba wo so kɔ sɛ nipa no wasi apackage ayɛ ne nneɛma. Sɛ woanhwɛ yie no, wankasa yie a, ayɛ no bɛba wo so. Woba wo so. Yes, ɛno nti na mprɛ pii no, nipa biara ɔsɛ wokɔ spiritual world na wokɔ na wokɔ w'anim na wopɛ the necessary things no na wode yɛ. Mɛnka sɛ wei deɛ wɔyɛ sɛ ntumi nkɔpɛ bia bia, dabi dabi dabi. Na kyerɛ sɛ adeɛ wei wokɔ sɛdeɛ wokɔ akono o. Pɛpɛpɛ. Ɛwɔ sɛ ɔboa ho because biribiara bɛtumi asi. Woammoa ho, yɛbɛte afa so. Ei. Nti yɛyɛ yɛ sunsun dwuma no, bebree tumi bɔ dam. I see. Bebree tumi tɔ nsa nom na ɔwe o, na sɛ bi sɔfo bi kura na ɔpɛtɛ ɔwe nsa kyɛ obiara wowɔ kuroma na ɛɛ asɔre sɔfo bi ba pata so sɛ ne yɛ fɛn TV3. Ayi. Ee, amanfo ɛsɛ ti ɛna sɔfo apɛrɛkɔ kosi sɛn. Kosi aga. Yɛ asɔfo ne kɔnfɔ ne amalamfo bebree ɔmo life ohyia spirit na spirit na ɛden kyɛn ne deɛ, nti ɛbɛ sɛ ebi twi afa so nti otwi fa so yɛ ɔne dwonso gu so na ɔpɛ bi ano ɔde agya o, na afei adeɛ bɛkyi na nneɛma basa basa basa. Abusuafoɔ, yɛne India spiritual doctor ɛna ɛdi nkɔmmɔ, Time with India spiritual doctor. Na nsɛm a wɔka no hyɛ aseɛ na wotwetwaa mu no, ɛne nɛ nso yɛsan so ɛtoa sɛ deɛ mehyɛ mobɔ no na ɛgu so a yɛredi nkɔmmɔ. Na nsɛm a yɛka nyɛ yareyadeɛ nyinaa kokoko wie sɛ ahobammɔ, ahobammɔ, ahobammɔ. Sane sɛ ahobammɔ wɔ hɔ a, ne polisi de sɛ wahyɛ bullet proof, yɛtotuo na sɛ ka bullet proof a, ɛtumi nka nipadua ɛma ne nna fam na kyerɛ sɛ waboa ne ho asie. Na wo so bibusa sɛ ahobammɔ ne sɛe, bɔ mmɔden na fo w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu, India spiritual doctor nkyɛn na kɔpɛ ahobammɔ. Sɛ wowɔ abɔfra ketewa bi a wontumi nkasa anaasɛ wontumi nante anaasɛ abusua a wɔ mu no, wo nua ba, wo nua bɛma, wowɔ fa bi, wo maame, papa bi ɛdam aba, mesrɛ wo, ɛyɛ India spiritual doctor na mekamfo ɛde ama wo. Akasakasa asi abusua mu, sika kɔkɔɔ, abusua sika kɔkɔɔ no ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ motumi fa nam di yie nso ayɛ biribi ɛwɔ hɔ, abusua no hia hia na ɛɛdo koro mu. Mepamkyɛw, ne nyinaa mfoma no nkyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu na India spiritual doctor sika no ɔntam ma mo, na afei tumi bi a ɛte so bi a no mpam no na mo nso abusua monya fa ahodie. Ɛyɛ India spiritual doctor. Galamseyfoɔ nyinaa nso wotie na sɛ wonya asase bi ɛbɛdɔn ho sɛ asase wei deɛ sika kɔkɔɔ ɛwɔ so, mesrɛ wo, te India spiritual doctor na homa mu na ɔnkɔhwɛ na ɔhwɛ sɛ ampa baabi a wanya asase na wabɛyɛ so adwuma no, sika kɔkɔɔ wɔ aseɛ anaasɛ sika kɔkɔɔ nni aseɛ. Ɔbɛka mu nokorɛ ɛde akyerɛ wo paa. Ɛtwerɛ yadeɛ na ɛda wo so anaasɛ ɛkudada na ɛwɔ wo so, woabɔ abawa abayewa bi ho ka, ɛnɛ yi wɔnyɛ baabi asie a ɛwɔ sɛ nka wo nso animonyam hyɛ bi a efie fi biara no wo nsa tumi ka ebi bi ɛwɔ hɔ wɔ sɛ nnɛ wonya ne kra. Mpakyɛw, wei ɛnyɛ mmaabɔ, ɛnyɛ sekantwe, ɛnyɛ tuotwitweɛ, ɛyɛ India spirit doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo paa. Saa nso na bɛrima bi wo nso abɔ ne ho ka saa na ɛrekɔ so, mesrɛfoɔ ne kyerɛ mu ɛwɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu, India spiritual doctor aso. Ɛyɛ awowuo asi fie, awomawuo, wawo baako, mmienu, mmiɛnsa, ne nyinaa no nkɔdaa no obiara no a ɛnɛ yɛ kasa yi ɔte aseɛ, biribi ɛna kura mu ate. Ɛyɛ India spirit doctor na mekamfo ɛde ama wo. Ahensɛm asi fie, akonnwa no atɔ, ɛyɛ wo dea, nso mpanimfoɔ bi a ɛwɔ fie sei da yɛmfa ma wo. Ɛyɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo ama wo sɛ kɔ na kɔtena ase na afei nsɛm no wura mu na hwɛ sɛdeɛ nneɛma de ɛsi tie. Akonnwa no wɔbɛgye wadeɛ ɛde ama wo. Nsanom ɛna watom tentan anaa dwonso kurobo panyin wo da no adwonso anaasɛ abɔfra da a na wadwonso, mesrɛ, yɛ India spirit doctor na mekamfo ɛde ama wo. Honam fam sɛ ɔbɛrima afo ayɛ ketekete, gonorrhea, anaasɛ bɛrima no kyɛ sɛ wotutuo koraa nkwamoa nyinaa ti atete ntumi nkum aboa, mesrɛ wo, ɛyɛ India spirit doctor na mekamfo ɛde ama wo. Spiritual marriage nso etuatua saa nso so na ɛyɛ promise and fail, obi hyɛ ɔbɔ a wɔsɛ mmea na mekae nso nsan so meboa. Mesrɛ wo, fo ne kyerɛ mu ɛwɔ Ahenema Kɔkɔben, India spiritual doctor, na afei ɔhwɛ na ɔmo paa. Stroke yadeɛ aka watoɔ, yadeɛ wei deɛ ɛbɛ fie a na ayɛ biribi ɛwɔ hɔ na sɛ abusuam sika a yɛapɛ guo nyinaa na sɛ hyia na ɛhyeɛ, hyia na ɛhyeɛ. Mesrɛ wo, abusua mode hyɛ no, momfa no nkɔ Ahenema Kɔkɔben, India spiritual doctor nkyɛn na afei ɔhwɛ na ɔmmoa wo. Kɔmpɔ ɛna adokoro bi emini mu a, mesrɛ wo, menkɔ mmiɛnfa sekan nkɔka tuamirika, ɛkɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu, India spiritual doctor nkyɛn na afei Wɔmmoa wo na aseɛ ntumi ntu mfa mfiri hɔ mfa ma wo. Do as I say anaasɛ love me alone. Awadeɛ mu nsɛnsɛm, bɛrima no wonim sɛ biribi wɔ ne nsam paa, ɛnsɛ yɛ dɛ yi, bɛrima yi wɔso wɔntumi mmoa, mesrɛ wo, wei wodeɛ kɔ ahenema kɔkɔben ɛtim, wokɔ a wɔsɛ India maba, bɛrima no sika wɔ ne nsam, boa me, ɛkwan bɛn na mɛfa so a bɛrima no bɛtumi dɛn, mesu, mesu frɛ no a obɛtumi agye me soɔ na wɔn nso atumi dɛn aboa me, na India bɛboa wo ama biribiara atumi ayɛ kama ɛde ama wo paa. Medi ka ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda, ɛna afei Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda, ɛna afei Kwasiada ɛna wɔyɛ adwuma wɔ Ahenema Kɔkɔben. Madi ka ka kyerɛ sɛ yɛ 18 mu, woduru 18 mu a, Ɔboase ne Kumase kwantempɔn no asɛm na me ne wo ɛrekɛn. 18 mu a, wo nsa nifa so signboard si hɔ a nipa nsa da mfifiri awia ɛdɛm, ɛhɔ na Indian Spiritual Doctor ɛwɔ. Anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan na wakɔ akɔgye n'ahome. Gye ne numbers no na yɛdi nkɔmmɔ wie a na wafrɛ India na wo ne India adi nkɔmmɔ na afei wohaw no wapɛ anɔpa siberɛ de ama. Frɛ India wɔ 0240 55 36 82, 0240 55 36 82 anaasɛ 0208 29 78 25, 0208 29 78 25. Wei ne India Spiritual Doctor numbers a wofrɛ a obenya adagye na wɔne wo adi nkɔmmɔ. India, maame san so wakɔ aba biom. Sɛnea ewu kan na sɛ ehu paa o, ɛnyɛ asɛm a ɛda fam. Na yɛhwɛ ne sei, yadeɛ ahodoɔ a wɔabobɔ so nyinaa dodoɔ no ara bɔ w'aso ɛyɛ ɛma wo sa ɛma ɛyɛ anigyeɛ. Na yɛhwɛ ne sei, mpɛn pii no yɛse wotaa de haban no, nhaban na ɛsɛ sa yadeɛ wei nyinaa dodoɔ no ara. Ebi wɔ hɔ a yɛse wotaa soma, sɛn na ɛteɛ? Kwadwo meda ase bebree. Ɛɛ nea ɛteɛ nie, yareɛ wo sɛ ɔka biribi, yareɛ a ama nkurɔfoɔ atɔn wɔn agyapadeɛ wɔ kurom a, kwadwo ni ano. Ɛnokorɛ. Yareɛ a ama nkurɔfoɔ abo abonsea wɔ kurom ano, kwadwo ni ano. Yareɛ ama nnipa bebree de wɔn agyapadeɛ asi kam, koko asi kam, wɔn ka asi kam, wɔn fie asi kam, still anyɛ yie. Na mɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ mm. yɛn nananom wɔ bibi papapa na nka ne tete wonte yareɛ bebree baako si buroni pɛ sɛ ɔha Afrika ɛno nti afe biara na ɔde yareɛ foforɔ ɛba na ɔde bɛha kɔdwo yɛnhwɛ adeɛ bi hwɛ sɛ ɔpanin bi a ɔne ne yere abɔ ho mmɔden abɔ bra paa apɛ sika paa a ɔtumfoɔ Nyankopɔn adaworo ma ɔma bɛtena nkwa sɛ sɛdeɛ ɔmo de ɔmo afuo no ama hwɛsofoɔ wɔn ɔno ayɛ aberewa ho bɛ enjoy kakra na wɔn ba yɛ apɛ ɛna efiefo ehu sɛ ah na dɛm nkɔ ekɔ so dɛm esi na yɛfuo no yɛwie biribi ayɛ sɛ bɛtena kuma ase agye ahome bɛrima no kɔ adwae sɛ ɔkɔ dware na atiefo ntie na wɔn hyɛ no so ne ahwɛfoɔ kwadwo sɛ nipa wote hwi wɔ adwaeɛ ɛho asɛm yɛn nka adwaeɛ wapa ahwɛ ayɛ dwareɛ ho fi gu hɔ Sɛ wote hwe wɔ adwaeɛ a, woanyini yɛ nea wompɛ. Papa yi da hɔ da hɔ da hɔ mfie mmienu, mfie mmiɛnsa, mfie nna papa yi mu so. Ei, ane saa na ɛkyɛ kokofoɔ ne kokofoɔ tam mmiɛnsa. Na wɔn baako kɔ gyina ɛkam na wɔn gye sika. Oh, ne sika na sa. Wɔsa de second one akɔ gyina mu. Wɔn asa de third one gyina mu. Eti wei na maame yi ɛbɛ dwom ne wɔ baa na na obi di ne ho adanse kyerɛ. Kwadwo, yɛ na ɛyɛ m'anigye bebree. Hospital, kɔnfo anɔkye ne hospital akɛse akɛse wɔ kurom a. Mhm. Patients, wo a ɔno no kɔhyɛ ne yɔnko patient hɔ, ne wɔdi ne ho adanseɛ sɛ, ah, wo yareɛ wɔ deɛ, maame mɛmfa ndi line so. Kɔ India doctor nkyɛn wɔ akoma kɔkɔ. Mhm. Ampa ɔbaa na ne ho atɔ. Ɔka ne pain. Oh, straight bebree. Ah, ma yareɛ wei, ɛna de di line dabi dabi. Wei deɛ fa aba yi kɔ anaa wɔamu kɔ anaa kunu fa ne kɔ ha. Eti ayi kaa mu ara pɛ na wɔdi nkɔmɔ ara na ɔsɛ na kunu yare na ɛte sɛ so mekɔ hospital na mekɔ hospital obi di adanse kyerɛ sɛ daabi me kunu yare yi memfa nkɔ papa asɛm hɔ ampa mekɔ so mahu nso nsɛnkyerɛnne sɛ nneɛma ɛyɛ yie de ma no woso me kun me ne wonya ne yɛkɔ hyia mu eti mepɛ sɛ kaa so de no kɔ kɔma papa ne yɛhwɛ sɛ ɔso bɛyɛ de ama wo ɛna ɔde papa yi baeɛ kwadwo Wɔde pa na ansa na ɔde papa yi ba no, ɔbae papa nso ɔde nneɛma nyinaa asi atum ne sɛ wayɛ useless. Mhm. Ti saa na kyerɛ ɔtwerɛ lɛtɛ ato so wɔ obi ɔbɛnum aduro mu. Oh. San so wabrɛ. Amanfoɔ a yare bebree, amanfoɔ ɔhaw ne amaneɛ ne kwadaa na akwadwo bebree no anya nka wɔn bɛwu nnɛ. Wɔn bɛnum aduro agye wɔn kra firi wɔn nsam. Sɛ sɛ ne sɛ nipa no ɔɔdo koro no nneɛma ɛyɛ no no. Mhm. Hwɛ obi okura kokofoɔ fitam mmiɛnsa. Ne nyinaa firi ne nsa. Ama waboro bosea na bosea no a ɔreboro no, ɔnni anidasoɔ a ɔde bɛtua. Ne mma nso nyɛ adwuma na wɔawiawie sukuu, ebi nso kura ɛ NAPCO anaa wɔfrɛ no sɛn. Sika sɛn na ɔnya de aba bɛtua? Na yɛse aboa ne ho ntakra na ma ne ho yɛ fɛ. Na ntakra hunu deɛ ɛna Ɛnyinam kwatere kɔ a. So eti sɛ ɔbɛtena ase agye animguaseɛ deɛ, fɛrɛ ne animguaseɛ deɛ ɛne fɛnyinam owuo sɛ dɛn, ɛne ɔbɛwu na asɛm to ayɛ dɛ atwa. Deɛ ɔbɛpie mu waba no ah ɔpanin sei sei sɛ meka nya sei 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 sɛ na kɔ so na dɔkta na sɛ menyɛ dɛn wo papa me makɔ tena ayi kwaeɛ mu ayɛ afuom ne me yere over 27 years ni na me ne me yere bɛtena fie kakra enjoy a dɔkta me mafam kɔ yɛ nyina matɔn no nyinaa. Oh. Nipa bebree atɔn mu fie. Yadeɛ baako nti. Yadeɛ baako pɛ o. Na wonim abayifo nso ɔno ɔyɛ wo saa a ɔma wohunu India doctor akyiri akwan ntam da. Mhm. Sɛ ɔbɛtoto asisi saa. Ɛna obi baa me nkyɛn ofiri Tarkwa ayi Honey Valley sɛ Honey Valley. Na hɔ baabi na ofiri. Wɔn doctor wate wo nka sɛ ɛyɛ me sɛ meba na ɛyɛ sɛ meba kyena. Na last week Nurse madam bi a na yɛne no nyinaa kɔ dwa. Mehyia no dwom ah madam ayɛ kama kama sɛ asara dɔ so ne yareɛ no papa bi wɔ Kumasi yɛfrɛ no India doctor ne hɔ na mekɔ ah papa yi ɔba TV so yi ɔsɛ mm. ae ɔsɛ yee mi na da bia mehwɛ no meyɛ sɛ mɛkɔ menkɔ mɛkɔ bayifoɔ no ɔma wo mma wɔn sɛ hɔ na abɛnya ho nkwagye ɔma wo ah ebi ɔsisi waso nipa ati yɛ nka ɔsɔ mba yɛ aso yɛ ayi kwadwo yɛ ka ɛburo twe ho bebree ɛnso abayifo sisi wɔn aso mm. wɔn nso ɔba ɔbɛnya ayaresa mm. edu ni ɔbɛtena mu ahyew sika saa ɔsɛ ah ɔbi a mete ne nkeka mekɔyɛ ka me ho ato sɛ esu sika so afei na abɛhuru kwan aba ɛno ti yɛ na nyɛ wɔn fɔɔto a mm. saa nneɛma nyɛ abayifo na wɔn wɔtɔ yare de wɔ ha hwɛ wɔpɛ ɔkɔkɔ do afuo. Ɔyɛ papa no mfoni ɛka bɔ over 70 acres. Yɛka acres a ɛyɛ a yɛnyɛ fo no yɛhyɛ anim acres ni. But yɛka acres a ɛnyɛ futam ketewa. Mako mako mmiɛnsa fo nyinaa keka bɔ a de ne nyinaa sisi aka mu ama aka ne mmerɛ afei ɔboro bo si. Kwadwo nka wo anka wu. Ɔsɛ nka owu na ka biribi ato deɛ ɛtwa. Ɛsɛ ne Nyankopɔn adaworo ma ahotɔ aba. Ɛsiane sɛ yɛn sɛ ɔba ne yɛn saw yare a Yɛ deɛ nyɛ herbal clinic o tie ni yie mhm. na aba ne ɛsa yare ɛsɛn na wokɔ mhm. na yare na adeɛ kyerɛ na asa aba mhm. nipa koro a okura mu no yɛkyerɛ ne nyansa so ɔsɛ ɔyɛ bayifoɔ ɔde akɔm akɔmfoɔ bi anaasɛ wabɔ odua anaasɛ watu adu anaasɛ deɛ bɛ na ɔde ayɛ wo anaa ɔde wakɔ akɔgye asuman sɛ w'adwuma a woyɛ no ɛnyɛ wo ka anaa ɔware na ɔware aware no nyɛ basa anaasɛ wo mmerɛ ntu mu yɛbɛyɛ saa nhwɛm no nyinaa na yɛ saa nhwɛm no nyinaa wie a Kwadwo wate sɛ yɛse suma bi agye bribe da. Dabi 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 dabi. Saa suma. Wɔn agye bribe. Ee. Na nipa naa no ɔkɔ srɛ yɛ ɔkɔ srɛ mo yade yadefoɔ no na ɔkɔ gye saa bribe no anaasɛ sɛ yi. Ne etie nie. Wɔn sɛ sɛ ɔbɔ dua anaa ɔto obi adu adu deɛ ɔmo nni ase bato ɔbɔ dua ɔmo tena ase di ase. Ɛhɔ na mɛkyerɛ baabi a bribe. Okay. Eti nipa naa de adwuma no akɔ akɔma ne sɛ wɔnyɛ ne sei no wɔnyɛ ne sɛ ɔbɛkyia no. Ɔnkasa nkyerɛ suman no yie mhm. na wakyerɛ suman no mhm. na afei akɔ akɔfa asɛm foforɔ ayɛ dɛ na nti ɛkɔba saa deɛ ɛyɛ bribe na wagye na bribe na ɔmo deɛ no ntaa nyɛ sika o mhm. ebi a ɛkwan bi so no ohia mmoa bi wɔ hɔ nti ɔde saa deɛ no ɛɛfɛm no ɔnso aba abɛgye yɛ dɛ afiri wɔn nkyɛn ɛno ti normal nea na ma yɛn aso yɛ na ɛyɛ soronko no sɛ yɛse aboa pete ɔpɛ sɛ onyini nkyɛn nti ɔsoro ano ayɛ dɛ na odidi bɔɔla so aboa koko sɛ akyi ɔmɛdidi fi no obi de adeɛ yɛ dɛ abɔ ne tiri nti normal nea na ɛte ne sɛ sɛ de problem bi saa ɛbrɛ wo na ɔya wofrɛ sunsun na ɔnya sunsun na ne ne kasa wi a wohyɛ sunsun ne bɔ ma ne kyɛn nipa korɔ ne deɛ no yes wohyɛ sunsun ne bɔ ma ne kyɛn nipa korɔ ne deɛ no na wakyɛn sɛ wosrɛ. Na no ɛna ɛ ɛ saa bɔ no ebi ebi ne sɛ wohyɛ bɔ a wohyɛ bɔ sɛ yi. Aa deɛ teɛ ne sɛ wɔn sɛ esunsun mu adeɛ mhm. mesrɛ yɛde nipa sɛ esi abrɛ me so Ghana amafoɔ nim me ba gye di eti mesrɛ mɛ mama ne mu mu asena so ɛkyina so deɛ baa so etuma yɛ dɛ de afɔ. Pàtó ati ne mekyɛ na eti nea deɛ ɛyɛ ne sɛ bɛsɛ yareɛ no bɛwɔ hɔ kakra na to atwa ne sɛ saa suma no ayɛ n'adwuma awie so atake over. Yɛ sɛ ɔka sɛ kyinkyin atwa ɛwo nye a, yɛsɛ sɛ ɔyere wo nsam a. Ɛna ebu mu o. Suma biara wɔ ne kyiwadeɛ. Yɛnim ne nyinaa. Wotu ɔyɛ si asuma bi a ɔde kɔdwo adwuma kyiwadeɛ sɛ fadeɛ fadeɛ na fa kɔ. Ɔwɔ afa kɔgu saa adeɛ no so. Nipa na ɔfrɛ koraa ɛma biem. Wɔfiri hɔ kɔ. Ɔmma because of saa adeɛ nti wɔmpɛ. Ayɛ sɛ ɔte baabi na so ntuntum ni hɔ. Wopa mɛ nsɔ kwan ntuntum wia bɛ wio. Wosɔ kwan a within second vanish. Obi akɔ. Nti adeɛ biara wɔ n'akyiwadeɛ. Sɛ woyɛ sunsum adwuma wɔ sɛ osua na ohunu. nimdeɛ bi kyɛn mi a, mɛba nkyɛn aba abɛgye saa nimdeɛ no. Yɛn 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 mpagyapagya ho sɛnea amanfoɔ ba yɛn nkyɛn no, saa na yɛso yɛkɔ nkurɔfoɔ bi hɔ. Ɛyɛ adesua na obi asua. Sɛ woyɛ saa nipa no bi deɛ a, tɛm bi ɛsunsum ɛma wonyini. Wonyini. Na ayɛ sɛ menim ne nyinaa, menim, wontumi nnim ne nyinaa nkɔsi tiri. Sɛ onim ne nyinaa kɔsi tiri, ɛne woyɛ Yesu. Na yɛsɛ sɛ woyɛ wo bɛrima sɛm kora bebree bɛyɛ kogya wo. Kogya. Ɛno nti no, Kwadwo, sunsun dwuma deɛ, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworo ma sɛ yɛka Ghana ha paa sɛ ebi a obi a ɔyɛ sunsun dwuma a yɛabɔ odua anaa yɛato adu anaasɛ yɛ agbalagba anaasɛ yɛtu koi, nsuo bɛn nsuo no da Anwonaman mu, ɛda Siremuma mu, ɛda Nzemaman mu, ɛda hefa, ɛda Wasaman mu, baabi a nsuo no da no, India doctor wɔ kasa, yɛne nsuo kasa ne apere wo fa ahodeɛ ne ɛde ama wo simple. Adwuma bi a meyɛ yɛ sɛ yɛwɔ dua baako sɛ mmaa no taa bɔ, wɔn pɔ wɔn to ase. Ne nyina, yes. Nso yɛ adwaeɛ. Nso yɛ adwaeɛ ne nyina yɛ ho adwuma. Ɛne yɛano deɛ no nso bebree ogu wɔ hɔ a, anomaa bi twam, anomaa ne anomaa bɔns ɛɛ bayi bɔnsɛm anomaa ne wɔ twam na ɔtɛ wo wobɛbrɛ paa wɔ abrɛ bɔ ebi koraa ɔka ne saa kɔ wo ne tumi bia na anomaa no afa kɔ. Ɔkyerɛ nkɔ ɛso wo na woyɛ ase, wo na aka ase ekyi ase na asem esi na abrabɔ ayɛ ne se ti saa na ɛkyɛ deɛ yɛ ba wo dwa dwa atoa. Nti owó tumi sɛ, ah, mena meka ne saa kɛkɛ o, menyɛ ahwi o, nso yɛsɛ yɛkɔɔ baabi no ɛyɛ woa wɔn sɛ wobie wɔn ano kan na anoma no peke yɛ no, anoma no ayi so wo din ɛna ɛde ayɛ adwuma. Nti yɛkɔɔ baabi yɛbɛka sɛ ɔn bebree tumi ba me yare yɛ sɛ me maame bi na ɛyɛ, nso yɛkɔ maame no akɔpa ne kyɛw, me maame ne sɛ ɔno deɛ ɛyɛ bufu na ɛba, ɔnyɛ nipa korɔ no hwee na bibi na akɔhyɛ akyi na ɔdi nsɛm no de ahyɛ nipa. Okay. Kwadwo, na saa na ɛteɛ. Ɛyɛ asɛm o. Na India ɛɛ n sɛ meka ahaban asɛm, ahaban asɛm a meka yɛ no, na deɛ nti a ma meka ahaban asɛm no yɛ sɛ n sɛ yɛn ankasa koraa no yɛhu yadeɛ bi a yɛte adeɛ wei deɛ kɔ India wɔahinta na wɔahunu da, yɛnte bi da, ɛna yɛhunu bi nso mpɛ ne nsɛm so da. Ebi aba a baabi adeɛ no hyɛ biara no hwɛ na watu aseɛ de ama saa nipa no. Na ɛtɔ da a yɛsɛ wotumi soma aban sɛ yadeɛ wei mesoma sɛ baabi efiri baeɛ no kɔkɔ ni hɔ dwuma ɛfɔ ma me na nipa no ɔnya no fa ahodie. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhu awa saa nɔɔma ne si teɛ. Ɔyɛ náà sɛ nkɛde ahaban ni ba, Nyame yɛ adom a, next week yɛ sure sɛ yɛwie topic yi da bi yɛbɛyɛ haban ho adwuma bi bɛma. Kwadwo, neɛ kyɛ ne sɛ haban tumi wɔ mu. Yɛka bosom nsuman ne nea ɔne ɛyɛ haban haban na ɔmo ka bom na de saa tumi ayɛ dɛ ɛde aba. Yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ mebɔ di obi a wokyerɛ no ahaban no this time na ahaban no kyerɛ no. Wei wobɛka kobi kɔ afa pɛ ba bɛtwerɛ. Spray spray ne dɔɔso wɔkyerɛ nkwa no abakɔ ɛyi bi fɔ. Yɛn ti a yɛsu ahaban ne sɛ Bible ne kan yɛ yɛde yɛ adwuma so ɛyɛ adwuma. Wɔsɛ mo ne dua n'aba na mo mfa ne nhaban ne mmena ne nhini wɔte asɛ ne emu nsuo ɛmfa nsa adasa yareɛ. Ɛno nti na bɛyɛ gyina ahaban so no. Na adeɛ baako a na ɛnwanwa ne sɛ wonu sɛ do I say love me alone, come back to me, yɛde haban na yɛ. Nti wode haban na yɛ? Ah, hwɛ, yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ yɛtete ne yɛde frafra na ayɛ ɔbaa ne yɛde ma na de woro ase sɛ okunu di wa mɛdo nyame oni twɛdeɛ bi. Hey! Serious. Akwadaa nka, mpanimfoɔ nka, India India menyɛ de mɛka, okay. Sɛ woka mahu saa sɛ ɔga mu tɛtew no ade ade. Wɔka vagina deɛ ade wɔ yɛ correct. Vagina deɛ. Ee, na waka no yɛso yɛ kasa no yɛ tɛ borɔfo wonim. Eti saa ne no wode yɛ saa ne ɛna nanka ne tete no ne nananom ɛde wale mmienu mmiɛnsa, wobɛkɔ na akurafoɔ no te no mu di nkɔmmɔ because taste wɔ adeɛ na no ɔkɔ baabi a wonya bi nni. Yɛwɔ ne bɛrima bɛyɛ no de ayɛ atɛ na no na ɔde apoma ɛntɔkɔ bɛbɛ sɛ deɛ nkora wontumi nkɔ, wobɛkɔ akɔdi bi but wonya taste no, wobɛsan aba w'akyi. Saa na ɛteɛ. Saa na ne nyinaa yɛ ahaban na ɛde yɛ. Ahaban bi wɔ yɛfrɛ no kakawi ade for girls no, ɛno ka ho bi ne aka me nkyerɛ obi. Saa nso na bɛrima nsu ɛma bɛrima yɛ kɛse ɛnso ɛyɛ yɛwɔ adeɛ yɛfrɛ sɛ nofotene. Wate ase? Wonya nofotene wie a, yɛwɔ ahaban bɛyɛ mmienu mmiɛnsa ɔne yɛde aka ho wie a, yɛsan de pɔnkɔ na yɛfrɛ sɛ donkey. Donkey ne kɔte so kyɛ aboa bi akɔte. Wone donkey? Afumpɔnkɔ. Yɛwie a, yɛde ne kɔte no bi ne de afra haban no ne saa deɛ no ne akye na de nneɛma kan nam de ama afa kɔ yɛ ɔbɛn bɛbɛ obolobo. Ɛbɛworɔ kama. Yes, na aboa no ne bɛrima no yɛyi a yɛnkuno life na mama mmarima ayeyere no na mmarima yere yɛ wɔ ahaban a yɛtete ɛde dware aboa ne de adware n'adeɛ ne sa ne nyinaa bɛworɔ aba. Kɔdwa bi tumi worɔ ba na ɛso wɔ akyɛn wo nan yi. Ei! Ana sɛ osi to no anaa tenten kakraka oya ne yɛyi ne nyinaa ne awoawoa ne atwitwa ne. nketenkete ne yɛde afra yɛ aduro. Yɛbɛma adeɛ no ayɛ kɛse na ɛna amanfoɔ suro yɛyɛ hɔ no, penis enlargement no anaa bɛrima ne bɛrima so no yɛ duro ne sɛ kɔyɔ sɛ yɛde maa no ade kɔyɛ a, wodeɛ no sɛ boys no wɔpɛ saa life no ɔkɔ ngyɛ doctor duro mi nkɔgye pɛ kɔrɛ nti wo mi use yɛ ma mi mmerɛ obi wode kɔma nipa ne pɛ bɔsɛ adeɛ na start yɛ ketewa, nipa ne bɛtwem. Nti ɛna wɔn bɔ bi sɛ, "Ah, doctor, yɛ onye sure sɛ magic deɛ ade first na sɛ na adeɛ no gyina so paa sɛ asan fo nom sɛ, ah, dɛduro ni aka so oh, mi dɛ mi tɛ ma madamfo bi o, mi kɔ Akra ne hyɛn ba mi gya na wa madamfo sɛ yɛ correct pa. Wa balance no. Madamfo no so afrɛ mi sɛ ke ade na yɛ obolobo na sɛ ɛna akɔdi ne hɔ. Ɔsɛ doctor sɛ mɛ ne mɛba akɔgya na mɛ na ɛsɛ gyina ɔbɛyɛ foforɔ. Yɛ foforɔ kɔsa yɛ Eti ka. ɛyɛ saa adeɛ ne de ma no abɛma na yɛ kakraka ne wia fa yɛ duro bere anaa to twene. Yɛyɛ duro yɛ ma obi bi yɛn ti a ti sa sɛ ɔba yɛ hɔ a, yɛde keys na ɛyɛ adwuma. Baabi a ɛwɔ wɔ, baabi a ofiri, bɛɛ baabi a ɛwɔ, baabi a ofiri, wo maame din, wo din, ɛne baabi a woteɛ. Obi wɔ hɔ a, baabi a ofiri no, ɛhɔ a na ɔsan teɛ, ɛhɔ a na ɛsan wo no. Nti ɛbɛda ne mmiɛnsa. Obi wɔ hɔ sɛ baabi a ofiri no, ɛhɔ a na ɔsan teɛ ɔho, nti ɛbɛda ne mmienu na ɔba bɛnya four na ne nyinaa fa pɛpɛɛpɛ deɛ, ɛbɛda ne five elements. That's the five corners to every human being. Ɛne ɛfa so de yɛ saa nhwɛ mu nya. Nti yɛka sɛ yɛka ahaban a, ɛneɛ wohu sɛ yɛ ɔhaban bi yɛfrɛ no sɛ taame o. Sɛ wotie me na obi wa deduru anadwo biara ne kyɛnse so yɛ dede kikim kim krakrakrakra. Sɛ biribi asi so. Ayi ɔkɔ bɛtɛ kikirikikiri pɛ taame ewu maako maako nson. Wote aseɛ? Wokyɛ ne free? Free. Pɛ taame ewu maako maako nson ne mu ɔma na sɛ ɔposa ne kakra tutu gu kyɛnse so. Walayi Allah, ade kɔnti mesi so biem. Ɛyɛ ahaban yɛ taame. Eti kwan a saa nneɛma no fa so yɛ adwuma no yɛ na ɛboro nipa adwene ne yɛn ti nti aseɛ so. Maame nsa nkyɛ ahaban baako yi. Yɛ ahaban bi yɛfrɛ no sɛ nsensan. Sɛ wowɔ obi a wawo foforɔ a, sensan yɛfrɛ no abirekyi abɔdwesɛ ho. Ɔwɔ paaki so ba, wode tu ne yini no hohoro ho kama. Carpet na nipa no awo no a nipa twam kɔ fie ɔkɔkɔ hwɛ fa hyɛ carpet no ase. Wallahi Allah, sɛ sunsun bi a ntumi fa yareɛ mmara nkora ne da. Obi a ɔwɔ ani bɔne biara awo akora na ɔba bɛhwɛ no pɛ oduru a, sunsun na ɔde ba n'aka. Ne nyinaa yɛ ahaban ɛna de yɛ adwuma. N sɛ saa abirekyi abɔdwesɛ no ne yini na san to aso no, ɛto ɛsan de kyekyere nipa. Yɛde kyekyere nipa sɛ bi asɛm bi aba dendenden ne kan yɛ ka didi, yɛde ahaban ɛto ayi so, yɛsan de kyekyere. Na sɛ wohwɛ mu kora Ɛyɛ court ahaban. Court cases na de ade nyinaa no. Yɛde kyekyere. Ah, na ɛsɛ adeɛ no, nkurɔfoɔ bebree wɔ no afa kɔm sɛ agye obi plot afiri nsɛ sɛ osika sɛ mebɛka no ase asemfo so kwan so deɛ wowɔ pɛ akɔtɔ ne plot adwo ne burofoɔ adua pata ayɛ apatadan mo sɛ hɔ ayɛ filling station mu bɛgye ɛbɛka nnɛ ɔmo ntumi nyɛ filling station. Ɛno bi na meyɛɛ de hyɛ kukuo ketewa bi mu ɛne eduru a ɔna papa no kɔhyɛ asase no ɛbɛka ɔmo de excavator bɛsi so, ɔmo bɛdwira no agugu adeɛ bi ɔmo bɛyɛ bi a, afei adeɛ ɔmo bɛka ne sɛ wɔkyerɛ bi wɔ the other end. Ɔsi, "Chief, ebi eduru anadwo a mesoro amoha no musa adeɛ kɔkɔɔ bi afirifiri ha, ɛbɛyɛ bɛyifoɔ saa, ɛnyɛ bɛyifoɔ bi." Ɔkyerɛ no adwene. Etumi no esoro eduru anadwo a opie ekɔ didi. Anyo amakye na ɔsan aba bɛhyɛ. Nti ahaban deɛ, yɛka mi woyi Otumfoɔ Nyankopɔn firi hɔ a, adeɛ baako a mesuro biem ɛyɛ ahaban. Okay, ɛnukura todoro, adeɛ baako a wosuro ɛyɛ ahaban. India yɛbena yɛbe yɛsɔre akɔ asɛm atwa toɔ. Yɛka nyinaa ne sɛ wowɔ aniyareɛ sɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts, anaasɛ scar kuro na aba w'ani so, anaasɛ wonante w'ani so yɛ wisiwisi, yɛsɛ Apollo, yɛsɛ wode akyina doctor sɛ bɛyɛ operation bi deɛ, kaa me nko na ne bɛyɛ adwuma mɛnyɛ operation bra ne yɛhwɛ no. Otumfo Nyankopɔn bɛfa yɛ so ayɛ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, obi a ɔtɔ nsa no mu twintwan dwonso kurobo, obi a kuo da ne ho, yɛsi kuro abayifo twa so nam abayifo deɛ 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 wode ma ne haw. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ yɛfrɛ sɛ do I say love me alone. Mo a mmarima ne mmaa ɛsisi mu ebu nkwasea, wonyɛ me class, wonyɛ me wei, mepa akyɛw, wokɔ tu ne tuo anaa akɔyɛ na ade bɔne, mepa akyɛw, aban ɔmfa nkyɛw, ɔbɛtwe watom. Na mmom nea wobɛtumi ayɛ bɛboa ne sɛ brɛ India spiritual doctor nkyɛn ne ɛne wo ntena ase. Yareɛ bɛn ne ha wo, edua bɛn ne abɔ wɔ, aduro bɛn ne ato wɔ, anaasɛ agbalagba anaa tukwe, anaasɛ nsuo bɛn ne yɛde abɔ odua, yɛbɔ kyerewa pɛɛpɛɛ akɔnɔdi, nsuo bɛn ne yɛde abɔ odua, anaasɛ tongo nsuo bɛn ne yɛde abɔ odua. India doctor sɛ bra meɛntena ase. Na nɛ yare a ɛɛku nipa, montie ne yie, ɛnyɛ duabɔ no yɛn nyinaa na ɛyɛ yare o. Obi otumi bɔ odua ma wakoma yareɛ, ɔbɔ odua ma waware egu, ɔbɔ odua ma kar bɛda so, otumi bɔ odua ma onya asɛm, otumi bɔ odua sɛ wabrabɔ wontumi nkɔ anim, obetumi abɔ odua ma ɔma oyɛfo mu ma kora abrabɔ ayɛ basa. Eti India doctor ɛka kyerɛ sɛ yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔbi 18, ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeda na Kwasiada. Sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn amma nko ansane deɛ a, mepaakyɛw, ɛda Yawada, Efiada, Memeda na Kwasiada. Ɛyɛ Kumase Ahema Kɔkɔbi 18. Sɛ nie, Kumase Ahema Kɔkɔbi 18. 18. Numbers wantumi kura fa mmienu sɛ woba a, biribiara bɛtumi asi ɛwɔ network no wɔfrɛ no ada one. Wobɛpie wɔ Kumase Kejetia wa Ahema Kɔkɔbi kaa patro Ahema Kɔkɔbi, ka kyerɛ driver sɛ wobɛsi Ahema Kɔkɔbi 18. Wosi Ahema Kɔkɔbi 18, ahwɛ wɔn nsa nifa so, wobɛsi ahyɛnsodeɛ kɛseɛ nsa ɛna ewia da hɔ. Wobɛsi electricity fɔ transformer so wɔ fa transformer ne tokuro no. Busa akwadaa wɔ panyin, ɔsɛ mehwɛ doctor na ofiri India aba no, mehwɛ India spiritual doctor. Ɛhɔ na ɔba a, sika bɛtua yɛ 50 Ghana cedis. Wotua 50 Ghana cedis, ɛno bɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa wie. Yɛwia nea ɛwɔ biara ne aka akyerɛ wo. Yɛwie na sɛ wɔn ahoɔden nso ne ahoɔden bɛso no, wobɛto ase ne ayɛ ne ɛde ama wo. Wofiri akyirikyiri, yɛbɛhwɛ wo kodura no, ɔsɛne ne aka na ɔde aba. Wompɛ, wopɛ ntɔkwa. India spiritual doctor sinfa ne kɔnfoɔ sɔfo baabi akɔne nam ankɔ yie. O baabi a ɛbɛgye wɔ ɛyɛ India spiritual doctor. Doctor. Asɛ a yɛ number ne yɛ 0240 0240 55 36 82, 0240 55 36 82 anaa 020 82 97 825, 020 82 97 825. Bɛbɛ akyɛw deɛ fam dan so ɔbɛn spiritual marriage anaa deɛ bɛn ne o tẹ se one on one nneɛma ho sɛ apa Otumfo Nyankopɔn wɔ ne pa a ɔde fa India doctor so ɛde ama adasa a ɛba ne nkyɛn ɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe 18. Abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ aha ɛna ɛbɛma kwan ama ɛnɛ nko atwehwɛ nso yɛde mu ebesi na yɛrekɔ na yɛbɛbɔ awura mu ɛwɔ MCR, ɛyɛ Loretta, ɛna afei Ɔgɛ Stina. Anwummerɛ yi me cameraman ɛyɛ Kobi Frank. Yɛfrɛ me Baka Yoko. Mi Nyankopɔn no so yɛkɔ ɔbɔadeɛ ɛyɛ adomadase nɛ yɛsa ɛbɛhyia yɛakorɔ bibiara. Yo, wɔnuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mote ne nkan. Bɛyɛ mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpa bebree o, nɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nɛ mɛkɔ, ɛnɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ma abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu, wakɔgye suahunu ne nteteɛ de aba bɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 ɛdi dwumadie sonko de bɔ nipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo sɛ wahobanbɔ sɛm nkɔ yie, yɛka wɔ dwumasɛm, awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa deɛ ama ma wohu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wawo sɛ pɛ baabi no ɛfa ɛtuo ntumi ntwa. Na India spiritual doctor yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wode wɔkyinkyin wanante na nneɛma ntumi nkɔ yie ma wo deɛ a, bra bɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Baakyɛw pii tie ne tie ne yie na bia meka ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ankorɛ mmienu. Deɛ nti ɛka saa ne sɛ ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nipa dasani ɛfa so. Wɔadwene sɛ ah, abrabɔ deɛ mebɔ madwuma.